Wuchie kese ato Nigeria man arehosem na ato Nigeria man ni nyina a enye wonko a wiase afa na nyina na openi a woye sofopon pa ewo ho andi ede TB Joshua asori a oda no na eye ono ankasa asori eye the Synagogue Church of All Nations openi ato anananom ewo ense do weja oba ene ne mamienu ene ne yere ne ba kudin e de promise ba kunso e de Sarah na ebusuafo ekiremu a won hyeda emfa ade a enam so a eye papa eto anananom e wonse do emmeto abonten yede na nso so opani si ye ka wonum a woye adefo wo sika a ye kenkan ne beto so be ye num ne de na didin e na ye bebo opani e de emfie eduonu enson wo kira aka na wotwe a wo bedi na woda na wanya emfie eduonu enwotwe eduonum enwotwe ena wato anananom ewonse do na opani wo woni TV station abre nyina na ho ena ya wodi ni dwuma se asori anase bibia wo be preach bibia oye no ho ena wodi ni dwuma eye Emmanuel TV opani enam akonia se nyina so aboa enipa bebre honhom fam ene honam fam nyina na ebra asam no ebeto odwa no na akoye omanfo na kakra se wo beje se wonyenni na aya na mpenifo ka asem bi se osafo ensa no ho na senia papa yi enka wo manfo efa na ensa ase wonya ahoto wonya woje yade no etisen wo de bedan eye openi TB Joshua se de etie bia no Nyankopon ebesane nanim onyamu na wajewo na eno ena manfo bi ebisa se eba ne sen ena bibisei ebesi a wono ankasa wahu ana se wono a wetwa ne ho ehia na sofo nketo mpo obi entimi enhu ana na eya ade nyame beye de bibia ebesie no se nyame ama ho kwan kon ade a si ara ena ebesie eno ena nam so ama papa ato nananom ewonse do na ede areho ohaw ne oyene ababedan eye Nigeria man no enyina papa ewo echi no womanfo bebre enam social media a wo kansem na ewo mu se aya ye kasese wo bi free atiasefo asase so na se nipa no se wambo brapa empo so wo ye nipa boni ni kura no wo free eya atiasefo asase so ampempi ne ye ka ensempa ensemde ena ye ka edefa sa nipa yi hu nanso papa yi de wono na asem no akoye sonko enkura ene se wabo obrapa wada subampa edi wagina nyame mu pintin etimi aboa nipa ahodo bebre eye honhom ene honam fam nyina eno na akoma akoba se akoye arehosam kese pa ama wo manfo na si yehwe papa ni dwuma awodi a empempi no eye Emmanuel TV eye ono ankasa ne TV station eho na wodi ni dwuma yarewa ahodo a wasa ekire se papa yi bode ne kra ene ni nipadua esi hopa de asum nyame amanyame enam no so di dwuma omanfo yawe pa ebise enema bi wo hono mo a wo hwe ni TV na wo ye ni preaching anase wo ya sorry na se wo hwa utimi hu se yawe ahodo ene enema ahodo bi a wo di hu dwuma no na chese papa Nyankopon afre ne papa Nyankopon asra ne ho ankasa a enye enwo keto anyame de asra no efise wo pegya ne nsa ensenkyerene na esisie ebi wo hono mokra ba ko bi a mekai de mehu se eye abrantie bi a wono no yade a na ewo no so ana ahonhom yare a yato ama na ene se wote wono aduane a nipa nyina ye die na nya no bi no wono wodi na mum emo amono aye no aye abrantie timi segu nanum no wowe ne saa te se dia wenya biscuit bi a wowe nanso Nyankopon enam papa yi ensa so esa abrantie ne yare a enye enonko ena waye anase Nyankopon nam no so age wo manfo efrimu enwuma bebre yarewa bebre bibi bebre wo hono mo a Nyankopon ono ama ne ho kwan wode ne ho asi ho na nyame afa no so asa enkrofo ejade na eno na ama akoba ne se akoye areho sempa ede ama amansen nyina eye papa asori no branches bebre ewo ho ebi wo Ghana hanom sei na inchemu ekira baby a ewo Ghana hanom no nipa bebre etimi kɔ hɔ free time a COVID-19 ebaaye no a wototo nsori mu se ma wonye asori no free sabre no besi ndeyi no wo mie Ghana hanom branch no ano biem a wo beka se wo ye asori nanso esan se eye odo ahofama ene emo a papa yi enam akonia saso abo wo manfo nti no enkrofo etimi kɔ hɔ no mu eye Ghana hanom branch no se wo de obuo ni osoma a esafata etwato
amanfo ekwa akoma empanifo a wo hwe sa asore no eso na chese akoye abehosem pa eyi a ekire se wo pani ewo mu ese wo ye Nigeria ni de an na sorry no so Nigeria na ne kese pa ewo nanso esan se ne suban pa obra pa ene emmoa a wada ne din na wotu ne ho esi ho ese wo ye nyame nipa nyame efa ne so edi dwuma bebre no enti no wo manfo ehunu ni se ehu behia ese wo beko na asofo nketu a wo na ase a wo branch a ewo Ghana ha sei no wo de eye kojankoja wo sum ne nchia ene areho a wodi no wokọ ene omokọ bom na afi wo cheche wonyina ebre eno ene nam so ema omanfo bi ekọ eye branch wo Ghana ha no musei na wokọchia empanifo na yehwe papa ni dwuma wadi a ensem bebre wo honom a wakeka a aye ensenda honom ebikura efa eye coronavirus ya ebayi eno so wono so de nano ebetutu mu ekeka ensem bebre senia honhom femu no etie ekire amansan enyina eno nti se opani a wote sei ato anananom ana wetwa nani ahweban a na akoye se enye obakofo nko asem na emom enye ebusuan so nko asem ena enye Nigeria man nko anso ena ohaw ana se arehusem yi ababeda won so na emom wiase afa na nyina babibia opani eye opani bia abreni abre nyina no wobo ne homodin ese se empo obi ekọ ohaw ne amanemu se eye honam ene hunhum femu no woboa eno nti uko social media handles na wo manfo bebre akeka ensem ewo honom ebinum ekira ekwan a wofa so eboa wonom ewo honam femu ebinum akasa afa ho a won kasa mu ne ensem a watwere no wo kire ese wodi ya papa ade a aha wonom nanso empenimfo ese owu kurade a enkwa enye se sa na nyankopon ahyehye ne dia na wo se ebemu enunti wo manfo so a wo su nyina no na wo kan akire amansan ese papa eye obi a wonye nipahunu kura wo ye obi a wanfa na brabo eni agro na emum obo ne bra se ne be ya ebededi ewo afoforo nso abrabo emu ebusuafo entimi emfa de nam so a papa yi eto anananom ewonse edo emetu dwa yede nanso no se de etie bia no Attention TV yebekoso edi ensem yechi na de ewumu bia no yede aba besomo ewo Attention TV so na emum ehu behia ese se won subscribe ya subscribe like and share na obi nso nya ensempa a ekoso ewo Attention TV enhwe unuaba ma meda akwa esemi ena mede aba besomo arehosem de nanso migidi ese wetie no asopemu eno nti kosoa na hwe Attention TV na de wo mu bia nso ye beba besom medam ase ema mo ni hwe